wakwa Abibirem. NYANSAPO TV so. Like and subscribe mama bi why. Na woni baby akọ. Enne me si yaba ne de. Yaba pa ya the full landing ne bae. Enne ye hu ni epesi ye hu na. Ana ye nte ya. Ye nyai na ma ne ngoyo. Enko pim sto nyuru beto no. Ni esua de ye pa. Nana akwa Abibirem. Yeah. Enne de ya je wa boso pa. Sa na ye. Se wo pe bibi ehu na. So mo woni bere. Nane. O free so ame ho a. Na wonam ekọ Breman. Breman e wa abakwasem. Breman de. Se ho no mo na sante hene. Ho na ne bem. Nti bem man. Bem man. Sa bem ho no. Na baabi a yesisi aka ho bia no. Ye bem no man. So what you say? Na ye den na bem man na de ye ne Breman. Bem man. Enti je se nya Breman na ye bem man. Sante hene bem no. Ne ho ene ho nyina. Man na da ho no ye sante hene bem. Bem man. Hey. Bem man. Yo. Nane. Barika sensue. Bale ye meba edi. Aha ye meba dia. Bari meba dia. Aha me dira akram. Aha meba dia. Meba dia. Nti meba dia na ye bari kese. Bade. Ibenya beebi abade ne wo no. Na ebi beka ho. Enti ye wo bari kuma ene ye wo bari kese. Beebi ye hokoye kese no. Yesi ho ne ma ne ye ho ne koye kakraka. Echen dada kore ho no. Ni ye nya bari kese. Na esuo fie. Bade. Esuo fua ne ye nsuo. Ono ye mfa nka asem. Sa Esuo efua. What obro no. Amam from where? Ni nyina wo man fofuru. Ohwim. Abrepo nka ho. Bo hyen so e. Bo hyen de ye buo bi. Atesu bi kwatena be na bo ne wo ho. Na abrepo no so de ho wotim so wa abakwase. Wotimfuo aguru bi de apele no ne hene ho no ofi. Ofri abrepo ho. Apele hene ni. Na se ye free bo hyen ye ba ampa me so do. Na enipa na woni wete bade no be bade ya me mpe ba me otu firi ho aba me mpe tiri mu de ti me firi ho aba ena otwi ni mu ha o mpe tiri mu de me no wo ma wo fa watiri mu de ne waba ada odo to so yo hini bi ba na say ye nyina ye ben na ebum wo de oye sante hene ba tiri mu yo de pa nti o mpe tiri mu de ne ampa ba me mpe ba me mpe ba me nti na ma betena ha ade fisem mpe ba me so wutie ni ye die nana ne ye fra baby Abrepo Junction de sa Abrepo ni nkuro no wo ho anti nkwanta no ne nkwanta ni ntina ba bepie ha so am bepie na yo nkwanta nana wo free bantama ho o fra baby Suntreso ama sese ye nya abrofo no ya brofo no ye wo North Suntreso ene ye wo South Suntreso sintire no na ye nsuo entitete no o kan tamo a bibi sa o ne kumase kwa ma ho na ho se o tere sintire no so wakantam se bi obi aye wade a wakantam kese wakantam hene ntam se we meya o ne kumase o bede sintire so ensuo no so sa no wo betere nsuo na sa no wato aso akoya de kra wo sa enti sintire ne yensuo sintire ana se ya kem se aha ye North se apuye ne atoye
aborofo na ye ne saa no ne de Suntreso no na pue ye nie na na to ye nie so ho no ko ye baby to say asa ye wonu sa sojafo betena ho so fine ho na sojafo betena ye enu ntiru na che say akoye aborofo bia na aborofo no chi yes north and south na Kwaadaso ho ne insuye na dakwa no mu ho no ne na kane no se nkrofo ofiri akirichiri ba nyina wuduru ho a ho na abenya insuye nsuye ne ye de kora ato so nti ye Kwaadaso no mo a obi aduru ho a no no de kora no na sabi anom Kwaadaso nti se ye hu enye Kwaadaso eye kora insuye no so kora ye dinum kokoi ebi na dansuo ne so ti obi aduru asabi anom ti se wo mu a ye firi sehwimu ho no ni nyina beba no ene wo mu a ye firi ebono no ni ahafo ha no ni nyina ba no ho se wo beduru ho no wa breka ne wo mu ni ye namfo mu ye namfo ne kawe wo namfo bi a wasi bi kura be nansa na onuri nti woduru wo be kumase ya nti woduru ho akora no asa no anum bi no ajasi wo se obi mfa bi woduru nsuya no nsuya da kwa no Kwaadaso nsuya bi da ho Kwaadaso na esu ye boy so nsuya no de esu ye boa da ye kwa ye mukura na tano so de ye Asante hene bosom eno no Asante hene bosom nti kane no na bosom ne dan na ye dan ketewa bi na security aho ene ne ebubu afiro ba bi school bi wo no tama ne ye nkora nya ne dan ne si ho ketewa sa na bosom no ho ne man kunkuru ne nyina ne go ti ho no na Asante BBC wo Asante hene ho ne bibi saniti ne ade nyina Abuakw de Sabuakwan Sebua no na ye ka sebua ye dey sebua kire se ye tihe na obi ba no mpeso ofa ha no tu firi ha wa bisi ye kiri so no ye baby a eye Asante hene ho ade na ne ye no ho Abuakw ho no nti eye Sabuakwan yo enye Abuakw abeti Abuakw tano so IPT Dabi yesi ye Sabuakwan sa na nei metebro no bi din se nyankyere niase ande se ye dua nyankyere ne ye heye ye heya na ka no fa se ye ho na abatrapai se no bi sa se apatrapa ni ye fere ha asaman ye na nanu fi ventura e be kekere e de bai na ekon wom ene na wo mu banti ye dwane ba no ye duru kuremu a ni ye wura wirem ye duru kuremu a ni wo mu wura wirem ye san kuro no ho a ni ate asikwam ti wo mu ba ya be duru ha so ye bi wo no sisi ye san wo mayi ho a be duru ha de a ye betena ha ni ye tikiri kuro no enti ye nana no a oye Asante hene ba ne kya apanyine no ono ne ba ha na busum bi wa ha de ta kwagma obepe awo no ene wo mu a wa ha ne sisi no eye bibi ti a na okobo ne papa amane wo mu a ne yete ha dada no ebu Asante hene ba na nimiti na okobo papa amane nti wa pa na ji kuri e de man ba na se wo mu nsomo no ne baby a no wo mu te no ne ho ye nsuo esuo ho ne wo mu te nti nsuo ne dem ho ye frɛ wo asame nsuo sa da ya nti Asante hene no ba no betena na o se dabi o pe baby e ho ye nsuo ho ye pacha o mpe ho ene wo tina sa ase so a na bibi o mo sa ha se tete ayi wi ne wa ha sa nsuo tokora atechema bedru ha no si mama ye kina saase no so a baby a yakodure de o mpetiri na wapa
enti enya patrapa eye mpetrimpa so we say wona ma no enti ekure ni din eh mpetrimpa wo mpeti no apa mpetrimpa aye apatrapa see ye kono an ye de abi ai abechem ene ye apatrapa trimpampa me hu adwiri me pa na wonyankoyo ene ye hu ni ehu na ye nte ni ye ti a ye nyanyai no ma ne nkoy nti subscribe NYANSAPO TV mame why ne like ye ha no ye wunkura eye abakosim nkuro wa ye watachiman wa ha tachiman e wa patrapa ye ha ye fa ha usita no so weche watachiman wa ho denchemo so wo ho denchemo so bi so a so hye ho tachiman no ne twoma hene kuro no atwoma hene no bibi yetu na konwa so ye den otimfo sa afa no eh eno ne atwoma hene tachiman ne kuro mu ye fre ne tachiman na ye fre bronu bi nzema ena omo de agrek nzema agrek nzema ahemu ho ho tete no nzema ni na betana nzema ni na bekekere ho no se ho no ye wo mamase kromoase ya no mu ntinsi be ni kuro no ne fre won nzema baby sa no ya na eneyi ehuhui kuro no bapa ni ho sa aya ho ne betena enzemani na obachechere ya na ya wose ni kuro mu fo nzemafo bi ba nzemafo ntimi mfa asante kuro ma na nyiyi nti wo mu ebeto ato ano na nete ho nti so bi firi ho no wose me na me yi kuro na de hia oboa aye ti sefu mo sa kwamo adakwaja achi de ye kuro ne kwamo ne fumesa enye kuro eni abakosembia ya puni ne betena ho no de ne efre no kwawo obedo mo enti kwamo nti asante mewa ka kwawo do de yawo ende yi a wo ho numi so bi ka se mimi ni kuro mu ho de hia oboa kwamo no mu nyina obi a betena ho sa se ekura obi a kekere kura no obi a betena ne ye afuo ne ye se ena fumesa so sa esano so no so ye yini adani na adakwaja achi de ya ayi asante kuru pa sanu no jaachi wo ho jaachi de bebi a ye da ya ansa na jaachi adakọ no wo ho jaachi hye ho jaachi ni wo kuru ene ye wo bebi a nananu bedu bedae ti baby a ye da ya koye no ija chire baby wo chire wo ho da ko ni ija chire wo mu ye wazi asante kura enwu duru pa na kwa mo ne fumu so de bi shi ni wo mu betena ho na nti so obi ye kitikiti se me ne kure wo me a oboa wo mu nya obi a wenum ase pa esi enyu obi wenum ase pa wotimfo akura wanyi ntum sese wo na wo ye de hye wo yo ejamakusu no kwase me say nana bey o si jamakusu kwase ne kohwe be hunu de oho jamakusu tese krobia ni din kusu obia wana se kire ure mu pa kwase pa na wo si nye pani na pani de pe ye wo pani na woni mu de na nti ye wo pani bi a woni mu de wo ho woni mu he I say wontimi nkire ne nana no ma woni mu he ya ka kire no kure ni tire wi antimi ansa antimi woni mu he
nti pani a onimu de na okọ ne ho a jama kusu no wakọ ase no wakọ akọhye wakọ ase pani bi wo ho a asem no kra ya kan kire na kan kire wo nananom kan ma ne te pa enso so ukobisa na wo sa enti nyankopɔ bo nipa a okuta adwene a eye de adie to asem tomu a enyira sa yo eno ana time bia ya na me catch on eno ana abre ni abre bia eya me catch on say subscribe NYANSAPO TV mami no se wahu bro no onsa age wonsem me hu kra adwiri mi o me nsanjene nso me hu adwiri me because nanaka se jama kusu a yen kwase yen kohwe enne de jama kusu no yo amade hye enne ye baaye nana Okofo Pomah Kyekyeku ho ene ye betie empanisem amamre ene ye bro no bidin ya hu abakosem kakra na me a medi dwumade hu tiamen ye frɛ me nana se one powerful bracket 2 uhyia me a me se ya frɛ me opani beye na meje wo so enti abrani bebia enti na ya me catch no tell like and subscribe NYANSAPO TV mame ne woni papi e de mamo me damase ye be se hia da sene